Yanto ansem so fa ye ni nkyere efinfin mantem hono na Akyem Oda empotem wo manfo ebekaya be nansane ne dasuo mu ene gya hwere bi to wono mu dwa kase mu a ehye omanfo wono mu dwa tondie ene wo mu so to ahodo na adwadifo a wono mu kwa ahihie mu a wo ho ka adwa mu no ne dia de srede kutodwegu fo mansa dansa em sra ban se gya kwakoye batan anu nufu soso womra won sra ban mu na se die wani atutu aka wonsam wo dwadi agodie no Omanfo bekai se na watwemu ena wo Akyem Oda wondwa kese a ewo Brem Central Kropon mu ewo epoye mantemu eja eto honom a enema bebre ene ejapade bebre eseye na wasanse mihunti Ghana mampanyi ehye osoafo wo epoye mantem se sesi adade wonhwe se adekode pote pa ema ojai ebaye empanyimfo betimi ehu na afei so ejapade ahodo a eseye nso omo betimi ehu na emoa biara ode beboa adwadifoi wode amomo na wohwe se de ejai ehye edwai a dumja adwuma yeko no egusuada eye nhwehwemu ape adekode pote pa ema ejai ebaye adwadifo bia wo ho ekaye ene Adom Kasee kasa no wonchemu bia wodan ne di eni ani fo amoda yesna mo babia edro no yepamocho eden enti yepamocho wa uma madwiri edwani mayen na sa apata kura na yemfensi babi chiniye keke na yaboaka loan ye de adwuma enkrofo ne yepamocho medamase menya menyina ahyo nti yesra monsama ya baka nyina yetie ye bompa yesa nyankopon mama hode na muntum be yadwama he na mabdwa no ya wonhwe yama hiafo ewo mi wonfa ya de ma he efisa hada wasi no nyama ya titim wagini nyina amaskafo enhiafo ya nya bi yesra ba ohun ye mobo na omra medum ye no ya pata no omo ya mama ye no obi enya na di set Kwame echampon wono na ye epoya mantam so afo ede ensembi etuja se sesi ada abane ne mpanyimfo ayi mpanyimfo nso esi honom se wonhwehwem na adekode pote a ede ejai baaye woma mpanyimfo aso ente ma abutre na mesere wo nsem se enimdifo ne pa no ne mu bedi nkomo a obi anya abutre donfa komapa donfa adimu fai non kire na din ye be ye hwehwemu esanse ye oman ade etime eda ye sori gina ye na so a ye din foforo ya bai enu eye nura ene nura chi na nansa asem ye ke otina enkan ko wo ya somafo wo betiensem not intim dia brempani nampani ane baso akọ etina aya pensem mu ne yatumi agina so ade ehu asede a efata mu